Odofo uni aba mama kyr3 ni eye wo bi ni ma wo bi kyerɛ hey onyameti asewate eye patient nyako mama kyr3 FM enne me be kasem bi ama wo ye mahyew ebe ye osa na nsesem enne ni patient e ka na wo ye tie ha ne rana betie di ato obi na de asi wo akyire asa na nsesem hey Ghana for mema binom awurade nyankopɔ hey Italy for me ba mo so wate ne rati adanse na ena tena se ji akonwa me bedue mu bebi ani pape no ahode nyankopɔn so ahyase no wate awurade nyankopɔn awurade apopa oba bi nusuo wate na wode ene nyame yotimi nyama wo mechi adofo nyina se de mu nyina mu nim no mo amotie program yi mo amo share mo amo subscribe onyankopɔn de adom no edom wo de a de adom acha de agu ahodo obi a na ne die ye wo so betima ye bia no waye na de aboa na wo kase wo di ni pechi de a wonya adanse wo de bra beti obi adanse wate obi adanse ho asa ne be ka kyero no awurade okoda afia se ye enfonyine ne mehwe no asa no ho adanse ni Media doctor ojaba nyame onyame ba akopɛ no emno ne meda so te ase be ne mema ne mabusua tie the patient yo kanu ada don ti nyame me so doctor bishop ojaba ewurade nyankopɔn eya nansesa ma wate wodwere ho a wonte ase wonyi ntum da wodi abrabe tie bi na asa nansesa mu fra wonua na onua so fra onua send fam odofo na odofo ntie bi na asam na dansidie no ebe ye osa dansesem asa agoro asa nansesem brabet na se me madansie no asa nansesem coronavirus be ye wo nipa be hu se wapia abontro ngi ni se wa yare atepo de nyame aye no awurade nyankopɔn papa me da se wate waye wo de tie nwum no hwe awurade jutu eye nyame nko a ne se awurade hwe na memma yesu oso de ene to enu tiri maka cho se safo ani ni ebelen ha maje eni asem no asa na asem safo ani ni hey bondos cancer and shows ma me ba panyiri ko and papa de ama me eni asem be ye wana asem tena se me be ka sam a kire wo ne me be ka sam a kire wo Ghana ni suanya nsasabe hey what is any bia be ye ose politics asa NDC asa MPP and ntiri maka kire wo se ye kurom Ghana mpo aburekire Germany ha party ni ye bienu SPD CDU ko SPD aba enti MPP be kwa ma NDC aba NDC be kwa ma MPP aba na kwana bema bi di oba bi afa so no asa no ho adanse so apie enti se wote ho na se wodi awu se wo ye niam bi share media ma ka kire wo se wonte ase na nyankopon de ade bia ne ho be hinta no ntu di abrabeti obi asam ne wo de afre nipa me be kasam no asam ne yeketewa bi ho adanse ne me ka no oba bi asam atu no Italy abontene so ena asam ho adanse aba o ka kire mi de anka chenza maame jai menyame se de wo jai menyame no ya anya asam no program e mo ho adanse aba e da di pefe hwe dia ni nyame yotime nyama ho dia ni nyame yotime nya abotre ne twa nyame mre wate ene me ka kire wo se bebe hu no wati kotutuo de eri panti ase no ka kire wurade se wo ma watamfo ante be ho ase wo ho da me ase wo hu adanse no eye wo se da ye so sa na be ye wo wurade ti obi adanse yi asa na nsesem de nyame aye dipa dwere onte ase da hwe wurade nyankopon patient nyako nyame shira what patient de wakan asanda be twatu obi so no wanko bisam no wantie no brabeti obi adanse
brabeti adanse di obi edi Ewurade Nyankopon a semi di adanse wo ho asa na nsesem wonte ase me hia ni bapa enka me nsa ne me mfata bi mobroni bi obi ani ewu agya nse ewu agya me anka me omo bododo asane ya na nsesem ebe ya na nsesem ama wo dwere ho a wonte ase eni ti ba bi a wotena se na tie be ma wudi ni bi me siti anwonu bi tie anwonu biom na anwonu wote anwonu na wa wo ho bedwiri wu ya de nkonso gu obi bansa oba ne ti nani no ne nani ma gu ase se akoka asɛm se woka se amani pa huni ama anya nti na de ya ne ben kan fa wo de ya ne ben kan fa me ho obi odi ewo di ne ba no okoka owo abusua bagim owo nuanom abasɛe owo nuama abenfere ade bebe sori agina wadamfu bi wodi wadamfu bi yire woye nkwasiasam obi otufo no ebi nie wodi wunu ayire oyire koka ya enade ya na asi sena se me be ka kire wo me be ka sam na kire wo wodwene ho a wonte ase wodi abrabeti obi adanse ya ne brabeti na se na tie ebe yo sa na sesem ni padwene ho a wonte ase wodofo Eyyy wobi ni ma wobi kire mama Kaakyire FM ne soro sabre wotie nsemi asagro asa na sesem adanse ya de ato obi no me bi ato me nti wo so bi eye wo kan ni ponti ase obekasa ya na sesem ene ne me ka kire wo se agese wo kohwem faale ya da doctor na ubeku se corona ye me efiri se nipa nti ase ye se corona ye me ya manwu nipa ni bedi mu cha ne corona ekube nipa ne be wonya nsa kyere me corona ekube esikafo ba hwen habe ba wuko ne me anka me nsa de me mfata nti nipa nti ase se woda so ti ase asem ne ya na nsesema bra conductor ho na doctor kan kire obi so oni awodi awo ade ne nyame nti munye awurade me da se wo tie tena se din na tie nsem ne egusu a yedua mu ne yagya ni sebuya Domafo nyina me mama ofisia pa se de da bia me ka kire mo no mo amodi hie nie wo saka no wasende de ama unu wate nyame ba Yesu asemi ye me dadodo producer de me tombu asena se no dadodo sufre urade ka wasan kire nyame nipa be sore tia wo eye nume na adane so wa wadi ubone ani nsa wadi bone no afeni mo twa nkoko afeni mo twa adwane hwe nipa dwene ho a wonte ase da wodi abrani betie bi asem medase patient ya dase wate nyame hira wo anwumi ye dadodo na nipa no de na sade ba ala Kaakyire bo patient nya konwumi ma me na nwe wedi aso to ma me ne meja be wo nko ara to ma wo hwe na nyame de mbre na ye na de ha nka me aduru nso nka be san ala ba bi anenwo enso me mbre so ye no na ayi wudo waba na hu so obi di kan na ba di akire na obi di akire na ba di kan nya brotre ne twa nyame mbre wate bibia nso ne ye papa no yesa obufu wo ba no he de okeka kire no na Nyankopon no be yesa na sesem patient nyako ye patient nyame hira wo asana manti kura pai me onyame aye no dodo asana ye nda manti pai me nipa dwene ho wonte ase awuradi Nyankopon sebe be ma bi agimo na ba ma bi nyim yanko no ofa ne ba onfere ho abusu odam so bensura ni wo wo pa me ma bi nsimfie nka obate ho asam sa no me ma bi meka me ma wo sa oba ne di oba awale o oba ne ba awade na mo nua ba ma odi nkwasi asam na mo nua ba ma no ba bi ade na de ote aso da mu so no na maboso so atwa nkokọ ne adwane idiotelete yo patient yadase ma wanu nkofem kakra sabre odofo se wote menka asama me de brawo ne se me ma me bi asama eto no
ya maame wo Italy abonte so asama me ka Italy fo me nka kuroro ba bia mo mo de mu nyina mu nim nti humra no humetie asami hu adanse de si ya ne sen ya maame ne be matsena emfie ahodo bebre na de akoba ya ne sei oba mai kwan bia no ofa so oba opa okunu ona ne wo ma me nka ma no so dodo eno ne me ka kire mo sei se de awurade ama ye nyansa ne nimde ye kansam na ne ye korakora no wo nyansa na ba bia si ye so wo ho a wo beti ase me maame ada be ma ona ne te onim se wono ani busuani ya busua mu ware o ne wo fa ba be ma so ne oyere na wo hu se ne kunu a wone ne wo ma efiri Ghana baba buruchire no ohu se be ma ne wo fa ne yere no e wo bibiye awo ha okoka na akoya asem nipa ba ko miyenu ni be hu na sabe de ye nyina ye nimu yi no oba ne be ma wo bibiya ya na wo hu se eniema bebre e wo mu because ade aketuwa bi ma hu se nipa no mba setene ya na be nantie no bibi wo mu enu nti e ma wo be nyansafo etu okunu fo se ade nunguase e de no me beba nno mienu ya ma ya wo be su nti no papa e be ya jai de wo ye nipa hu meso kura ma hu enti me tufu sekunu emfi oba ne sha na ani suso afa de be ma ne betu ne yira ne tane be ma warefo no tu ne yira one ne wo matane oba ne tu firi be ma ne nchen edidi ma wade na gu awade na gu mfie mienu akomiyensa nie na esan se ja baba akono so kunu no na ne mfie akwani mu kakra no e de be ma ne kae ne se eja onkonkwache ne yira no so nti no ya de bia boba no Italy for munim kuro na mo woso no maame na ya de abo na ho nti ase no na se no ne kuru no wo fase no ne daaye no eno ne ya de abo maame no afedie Italy broni a oye doctor Italy ya de sabia be ya de no nye doctor ya de ebe ya dai tie nyom awirade obaby adazisem ebe yo adazisem hey wudi esi abotre sha nyambe de wo mro de ye na de adanse na ba akwaya sa nansisem asema meka de ye obisa gunitio na so ayo wadwini za nansisem obiso adanse ye no hey nyame wode mmira ne nane ye nade obi adanse ye ni o ayi sa nansisem hey afoi brana beti obi adanse ye mate woni ne asi wo obi fie be twa kokko ne ye dwane eye nome mojafra wote se wadi se wunu kra na obi aka wo ko dwanto apachewo oba na ono na wade egu ye no nne ono no di adanse ye na aya na nsesem no oba ne dadani obewu agane ma hwe emema mudi amanfo yire se ho wa bureche se ho wa Ghana nyame betu ya moka kwase ya fo meme wo so na amanfo yire be ma bi titi oba bi ayonko se wo kunu so na damfo no anuanom se maame ne dadani mo maame ne dadani ya de ni ne aduro de ya beba ne so obeka no kre de sister aso masika ye na fe de ara ye no kre sister no so na chi ntutuo nyame ya na dom free Italy kuro nu nkura akokuro foforo so ba hega na be hunu ba bi owo nso owo Europe ha ya enne asem wenya futuo ma wate asem bi sire wonte ase na wonimu a ntina ofie nka de ope wo na no me no se ye obusuani a bi beba wo maso ebi beba wo maso enti de me tufu na ne se enura na dwuma na sister na fe de kyr3 ade asanso mefrɛ wo ade ti adanse die no aya sa nansesem ada nsoro asana ya sa agoro asa nansesem oba ne yare dadanim emema mo fa manfo yire mo wo yire nom na mpa woni yire akofo obi yire sei woni yire akofo obi yire sei asam na ya sa nansesem
no me sa wo fa wunua sa wo fa wo ba sa wo fa obi yire awudi sama ebo mane achiwade awurade chiri obi adansie nie wate obi adansie nie asana yetesa na asesem meda se odofo asabre wate menka obi adansie na maka kire wo no enu nti me telephone number me dey adu 015 21 400 8110 Mama Kaakyire FM me wo chame ni bele wo de afra me sadanse no wo afabra na menka ho asem na se de agya wo ka be di wo atwa wuti owura da mpalete Ghana kuran ha de bentimi ntwa yeti na mo nsa asem no wo de afa manyame kese yo hata sori hwe awurade aye me de ama me awo de onye nipa beba betie wate enti na me isi ha no madawase se afiase ni na obi da o eka asa ne nka be koku no na so esanse ni nyame wie ogie bi wo homa ninti no be yi na fiase bia fiase apono so onko ensam na wo kan na nipa bi ninti be fie ni be jim be di nkwase ase no be na me twa ho adwane twa ho nkokọ etu ho morosa kwase re raba kwatena so ndanim ya me betua mo kamwasefo be ye nnome maako me da se sande fama wunua na onua so sande mo onua ya me nhira wo sande wati mama Kaakyire me da se bebre jama ni be Kaakyire wo se choose asa we dey choose asa not there patient ana wo dey tie anansi sam asa no dey aya anansi sam me da se bye bye